Mekan Genesis 11 verse 31 ɛfiri 27 aba no gye ɔkenkan bɛsi 32 kenkan bɛsi 32. Genesis 11 27 ɔsɛ Abram Abram agya Tera wɔn ntoatoasoɔ. Abram agya Tera na wɔn ntoatoasoɔ. Ɔsɛ na yeinom ne Tera awoɔ ntoatoasoɔ. Tera wo Abraham ne Nahor ne Haran, na Haran wo Lot. Na Haran wu Haran wu n'agya Tera anim asase a wɔwɔ no soɔ no, ɛne Ur a ɛwɔ Kaldea. Kaldea. Na Abram ne Nahor waree yerenom. Abram yere din de Sarai. Sarai. Na Nahor yere din de Milka a Milka. ɔyɛ Haran babaa. Na Haran yɛ Milka ne Isak agya. Na Sara yɛ obonini a ɔnni ba. Na Tera faa ne ba Abram ne ne ba Haran ba Lot ne n'ase Sarai ne ne ba Abram yere, na ɔne wɔn firii Ur a ɛwɔ Kaldea sɛ wɔrekɔ Kanaan asase so. Na wɔduruu Haran na wɔtenaa hɔ. Na Tera nna yɛ mfeɛ 205 ana Tera wu wɔ Haran. Meda ase. Wohwɛ Abraham papa a, mɛtumi aka sɛ in fact ofiri Noah ase mu but wanhwɛ sɛdeɛ Noah esi ne nyame nante. Wanhwɛ sɛdeɛ Noah esi ne nyame nante. Na Noah ɛne nyame nante so many years. Ɛboro bɛɛ sɛ 400 and over years ɔne ne nante. But Terah anhwɛ because Terah bɛyɛ king, ɔbɛyɛ ɔhene. Na nyame anim ne na Terah wɔ abosom, wɔwɔ sika, wɔwɔ nkoa, wɔwɔ anantwie, mfunumu ne ade dodoɔ. Na ne ba panin no bɛwui. Abram ɛbɛyɛ ne ba a ɔtɔ so tu. Ne kasɛm kakra bi akyerɛ obiara. Na adeɛ a mɛmi nim kakra ne sɛ Abraham Abraham nyɛ 58 years ansa na Noah ewu. Nti sɛ obi wɔ 58 years a obetumi ehu. Bɛbɛkyɛ wate aseɛ. Nti Abraham bɛhu Noah. Was studying Noah hardly. Hwɛ ne life. Hwɛ deɛ na ɔsom no. Nti n'akoma nyinaa kɔdii ne nana Noah akyi. Wate aseɛ. Na adeɛ a na study wɔ ha kakra ɛne sɛ wɔnhwɛ yi a deɛ wo nananom ɛyɛ ɛyɛ a ɛnyɛ wobɛka sɛ yɛ. Ɛna wɔnhwɛ yɛ nso a deɛ wo nananom yɛ ɛyɛ a ɛyɛ wobɛ reject. Ìbàkyɛ wate aseɛ. Wokɔma Tara koraa no nya ne papa ne Noah ɛne na wɔn ntoatoasoɔ mu ɛna Noah yɛka ne sɛ Tara efiri baa. Nti Abraham koraa deɛ yɛbɛtumi aka sɛ bia ne nana nkansoa mu nana nkansoa mu nana nkansoa mu nana nkansoa. Amen. Because Noah enya 900 and say I think say 50 years. 950 years. Onye mfe 500 ansa na wawo ne first born. Noah o. Nti deɛ mepɛ sɛ wotie ni sɛ yɛwo aba this earth na yɛmfa n sɛ wobɛhu wo nana a wo nana ebi a wo papa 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 wobɛtoo no, ebi nso a wobɛtoo wo maame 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 ebi a wobɛtoo no. Yɛwɔ nneɛma mmienu. Ebi a na deɛ wo nana nana ɛde yɛ ne nyame no ɛyɛ nyame a ɛde no bɛkɔ sɛyɛm. There is no need to follow. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. There is no need to follow. Ebi nso a na wo nana nana no nyame a ɔsom no no yɛ nyame a ɛde no bɛkɔ nkwagyeɛ mu. Ɛtwa sɛ ɔbɔ research. Bɛbɛkyɛ wate aseɛ na wo follow na lift you up. Number two, ebi abusua no mu wɔ abrabɔ bi a yɛbɔ ɛfiri wo nananom awoɔ ntoatoasoɔ ɛgya wɔn kwam ɛgu wɔn anim ase there is no need to follow. Amen. Amen. Ebi nso a abrabɔ bi kɔɔ so a ɛlifte wɔn you need to sit down and think na wahwɛ na nso afolo. Yɛka sɛ deɛ odi kan deɛ odi akyerɛ sua deɛ odi kan nanteɛ but yɛsua ɛne Bible sɛ meba hwɛ papa nneɛma pa a ɛwom no sua. Ɛnkyerɛ sɛ wowɔ fa bi nom jot nti sɛ wo nso aba anom jot no. Ɛnkyerɛ sɛ wo papa wo nana na ɔhyɛ bonto wɔwe taa wɔwe apɛtɛse nti wo nso aba ɛwɛdeɛ yɛ busua deɛ nti wo nso bɛwe bi. Gyeme so amen. Amen. Sida nhwɛ abusua no mu. Amen o. Amen. Sɛ Abraham yɛ obi a nka obɛsua ne papa Tara because ɔna awo no ɔna ɛtete no but obia ne fork light no ɛkɔtoo ne nana Noah ɛso ɛna ɔstudy the life of ne nana no ɛna ɔrejectee ne papa no deɛ ìbàtà wọ́n ti aseɛ nso no na ne papa no wɔ sika yie asɛ papa no ni hɔ a Abraham ɛna ɔbɛdi adeɛ but ɔrejectee adedie no ɛna ɔde ne focus ɛkɔɔ ne nana nyame no so. Bɛbɛkyɛ wɔte aseɛ nti da bia meka biribi sɛ yɛagyanom amammerɛ deɛ yɛntɔ ntwene ma menka ne in such a way yɛwɔ ɛsu bi a wo nananom de baeɛ a bɛma wodi akyerɛ honam fam woyɛ duabɔba honhom fam wobɛkɔ bonsam gyem wode aseɛ sɛ wo nananom kɔtuu bosom ɛbɛsi fie a it doesn't mean sɛ wo nso som bosom no the better issue ni sɛ you need to find your way wogye me so a mepɛ amen Mr. Di adeɛ o na asɛm no a mɛka no nti ne makɔtu a kakra bi no ɛtɔ bere bi a ho wonim sɛ Job ma yɛnte wɔn ho asɛm Na wɔn papa kwan a wɔfaa so som Nyame ɛne ɔtaa ne amane a ɔfaa mu no, yɛnte ne ba bi ho asɛm. Sɛ Job ba bi ɛtumi yɛ sei yɛ sei no. Sɛ wɔte aseɛ fine. Nti yɛnhwɛ adeɛ o, mmerɛ a Tara ɛbɛwuo no na ɔnyɛ Nyame dea. Ɛfiri sɛ ne lifestyle nyinaa wɔde som abosom. Ne lifestyle wɔde som abosom. Metu wo nsofo. Yɛabɛwo de wabɛto abusua mu. Ɛyɛ abusua a ɛwa ne so. Asɛm a meka kyerɛ ne sɛ abusua biara no yɛwɔ two sizes. Yɛwɔ negative way ɛne yɛwɔ positive way. Gyeme so amen. Positive no ɛka kɔ Kristo hɔ ɛna negative nso ka kɔ wiase. You need to sit down and, uh, and wear that rose. Bàbá wá di aseɛ. Me me study adeɛ wɔ m'abusua mu. Deɛ yɛde hyɛ abusua no yɛ nsa. Jot mmaa. Wode aseɛ saafoɔ no bia mɔyɛ mu ase ma nyame nti daa minute na ɔma yɛ basaa. Wode aseɛ na metra ase a me me redi yɛ no me nana bɛɛma na ɔyɛ sɔfo. So wode aseɛ me nana bɛɛma o na ɔyɛ sɔfo. Mekyerɛ mo adeɛ ketewa bi. sɛ no. Nti na mekɔ me nana no hɔ a anka abu. Metumi kɔte bi di kube abu. Metumi kɔte bi we. Ɔte aseɛ? Ɛnyɛ akyi ne mfitire nyinaa yɛ bɔɔdeɛ. Wokɔ akɔm ne wo. Ɔsan ma sika. Nti na mepɛ hɔ paa. Wokɔ yɛ na ɔhwɛ no spɛs na ɔde watena ase. Wɔsɛ wobɛtumi aka Bible no ama me. Study no. Ɛyɛ me maame mo side. Mekɔɔ me father side. Me nana bɛrima nso mekɔtoo no na ɔnom jɔto fɔke. Wode aseɛ? Abusua no nyinaa no obia ne hɔ a na ɔkɔ asɔre except me father. Ɔno nso asɔre a ɔkɔ no ahensɛm yɛ ne dɛ. Ɔkɔ ba bɛbu. So ɔn sɛ akɔyɛ differences. Emu ne ɛhe na wofa? Gyeme sɛ ame. Anuanom a mebɛto wɔn nyinaa no a wɔde wɔn ho kɔ negative side no, they are dead. Wɔn nyinaa wu sɛ yɛwu sɛ sɛbi yɛka ne sɛn adeɛ so ni deɛ bɛn fa so. Asɛm paa na meka no. Nti me study Tara na ma study Noah na ma study Abraham. Wogye me so a mepɛ amen. Yɛnhwɛ adeɛ o. Nyame ne Noah ɛnantee 400 and something years. Amen. Wote aseɛ? The first man a Nyame ne no nya apam ɛyɛ Noah. The first man a na Nyame sɛ me ne wɔ pam ɛyɛ Noah. Wɔhwɛ Noah sɛ wɔsɛ me ne biribi a mede bɛka ne ho mede bɛka wo ntam. Meka me ho ntam. That is Noah. Ɔne Nyame nante. Adam akyi no ɔne Nyame nante. Na kɔdu mpampa nso a Noah tene. Wɔsɛ na Noah deɛ wɔnya Nyankopɔn no mu deɛ bɛn adɔm. Nyame nsane aba saa asase. But the life of that man Nyame yi ne si nkyɛn. Nyame yi ne si nkyɛn. Wote aseɛ? Nti me study Bible no ɛna mu sɛ obia ne hɔ a wɔne Nyame anante akɔ wieyi a Nyame asɛ ne ne abɔnefoɔ da. Wote aseɛ? Obia nso ne hɔ a wɔne Nyame anante a Nyame agu n'anim ase da. Nti aberanteɛ afotuo a mede ma ɔna anɔpa ni sɛ wɔawu family no. Wote aseɛ? Wo maame wo maame wei no na wei wo maame nuanom wei wei wo maame nuanom ma na wei wo maame ma wei wo maame papa na wei wo maame maame mepakyɛ wate aseɛ wei abusua no na hwɛ deɛ abusua no agye atom ɛwɔ fie hɔ sɛ yɛ awurade deɛ a follow no. Wogye me so a mepɛ amen. Na sɛ yɛ abosom ɛne anyame foforɔ de a reject. Asɛm paa na meka kyerɛ wɔ no. Maka asɛm bi sɛ bosom yɛ kwasea, bosom biara yɛ kwasea. Asekyerɛ ne sɛ ɔba busua mu a ɔno ɔbɛpɛ adesidie na ɔde abusua no ayɛ nkoa. Ɔno ɔbɛhyehyɛ mmara de ma busua no. Monhyɛ mmara ma wɔnni so. Sɛ wade aseɛ nti bosom nyɛ ade paa yɛkɔfa ba fie. Meka no korɔ de akyerɛ nipa. Ɛyɛ na ɛyɛ meyɛ sɛ woka no si a obi gyina baabi a na ne bo afu. Wogye me so a mepɛ amen. Nti Abraham ɔkɔ nsuo bi hɔ adi ne nwan kɔ adidi. Awurade hyɛ no di na ɔsi no this guy mebɛfa Noah kɔ ɔwɔ sɛ me pick this man ɛde ne si Noah nan. Wɔn sɛ deɛ Nyame yɛ no wɔma Abraham nyini bɛto Noah. Ɛwɔ sɛ Nyame nya nsianan mu na sɛ Noah ni hɔ a Nyame ani anya ne ntete ntete. Ɔpeke Abraham from the family. Gyeme so amen. Shem Nyame amfa no. Ɔwɔ sɛ na ɛsi teɛ. Noah mma no bia ne wɔ nyame fa ho, but ɔba bɛfa Abraham ɛde ne bɛyɛ agyidifoɔ nyinaa de abayi agya. Ne yɛnhwɛ sɛdeɛ ɔsi ne Abraham si kɔɔ no, sɛdeɛ ɔsi ne ne kɔɔyɛ. Nti na anɔpa yi, forget about wo nananom ɛnya me huhuo a na wɔn di akyire. Forget about wo maame nom ɛnya me huhuo a na wɔn di akyire. Ɛnka sɛ amammerɛ deɛ yɛbɛtoe. Gyeme so amen. Asɛm paa na meka kyerɛ wo no. Wogye me so a mepɛ amen. Woka ne sɛ ɔho wobɛhu sɛ bia gye din. It is true. Mepɛ sɛ meyɛ saa differences no ade ma wo. Job chapter 12 verse 1. Chapter 12 verse 1 Genesis uh, Abram frɛ. Na Awurade ka kyerɛɛ Abram sɛ, Wo deɛ firi w'asase so ne w'abusua mu ne w'agya fie, na kɔ asase a mɛkyerɛ wo no so, na mɛyɛ wo ɔman kɛseɛ. Why? Wɔhunu sɛ that land ɛyɛ the land of idols. That family of Terah ɛyɛ the family of idols. Wɔsi firi w'agya fie ne w'asase no so baabi a wote no sɔre firi hɔ. De na ɛna mete aseɛ na mehu sɛ yes sɛ wote abusua bi mu a ho na sɛ abusua no yɛ abosom abusua ɛne abusua a wɔn adɔ no ti with demonics a awurade hyira wɔn ɛnyɛ ye wɔhyira wɔn ɛnyɛ ye gye sɛ woyɛ aso mmerɛ me nyame na wosɔre firi hɔ woyɛ wadwen sɛ hɔ a na bɛtena ama sɛ awurade de woyɛ biribi ɛnyɛ ye mena meka mekyerɛ hɔ wote aseɛ wɔde wokɔ start wɔ baabi na wablɛsew na wapagya wo na nam so atwe wo nuanom nso afiri saa abusua no mu wode ade no ase nti asɛm baa na meka no o ɛna wɔde ɔkɔteɛ baabi ɔyɛ yɛ ɔhunu ne nuanom hwɛ ɛnyɛ saa na teɛ abusua no nyɛ deɛ wɔn de di abusua no nyɛ. There is no need sɛ mbɛtena hɔ ne nyame ho nkonkoro te fie na bosom so te fa. No, you need to leave. Wọ́n ti aseɛ wɔsi sɔre firi wọ́n fie ɛnyɛ saa so ɛgya ɛyɛ very short message. Sɔre firi wọ́n fie ne wọ́n asaase so na kɔ ɛne w'abusua mu. Kɔ asase a mɛkyerɛ wo. Gyeme so amen. Amen. Kɔ asase a mɛbɛkyerɛ wo no so. Ɛhɔ kɔ hɔ a mɛtumi ahyira wo. Wow, mɛyɛ ɔman kɛseɛ. Sɛ wokɔ hɔ a mɛtumi ama woayɛ ɔman kɛseɛ. Mɛhyira wo na mama wo din Na mahyira wo na mama wo din aso. Na woayɛ nhyira. Na wobɛyɛ nhyira. If you stay there, sɛ ɔyɛ wadwen sɛ ɔbɛ stay abusua wɔ mu di a. Nneɛma wei nyinaa mmam. Ti asɛm no ye. Bɛbɛkyɛ wate aseɛ. Wɔyɛ wadwen sɛ Abraham wate me ne na me se kɔ no ase nkɔ deɛ a mede woyɛ biribi a ɛnyɛ yi. Asɛm paa na na meka kyerɛ mu no. Nti ma obi a wɔtie me nɛ ɛnyɛ very uh, careful. Wote hɔ every blessed year yɛgu nsa de abusua no nyinaa hyɛ abosom nsa wabɔ mpa yɛ breki abosom no wɔn sɛ wɔn ni wɔakyi bio ne wɔbusuafoɔ abɛka woto afra sɛ nananom still mo nyina wɔn akyi akyi gyina pa ɔyɛ mo dea mo gyaa no ɛnyɛ yie wogya so te fie hɔ mebɛsɛ wode aseɛ spirit no nso counto sɛ busua no yɛ ne dea firi saa busua no reject wɔn bɔ mpaeɛ bo sɛ awurade sɛ awurade ɛfa na menkɔ na awurade ma good direction wode aseɛ meka no kora kyerɛ o wɔn abɛtena so adɛm abɔ mpa yɛ mfi apem wonyɛ ye you need to leave. Amen. You need to leave. Wọ́n sɛ Abraham ɛnyɛ saa voice no na ɔka kyerɛ n'agya Tara sɛ mate ne bi. I want to leave this house. Na ɔsɛ akɔtena na ɔsɛ mefiri asase so koraa. Wɔse why? Wɔse onyame bi me nana Noah nyame no kasa kyerɛ me sɛ mensɔre. Wɔse what? Wohu no na ɔgyina fan ɛfan na na ɔgyina wode wagye me deɛ nananom gu ha ɛka kyerɛ wo sɛ nananom wo nananom na gu ha no voice no a woteyɛ no nyame bɛn wohu no wɔfa he nti ɛma ɔne ne nuanom nya route wɔn sɔre against Abraham nti only one man called Lot na ɔyɛ Abraham ɔfa ase ɔgyina wɔn de na ɔsɔ ɔfa deɛ ɔka no I want to follow you nso bɛ di akyi baabi a ɔbɛkɔ biara mene ɔbɛkɔ na ɔsɛ ɔyɛ sure ɔsɛ yes masa meka nokorɛ de akyerɛ wo Christianity sɛ if you stay sɛ ɔyɛ ɔdwen sɛ baabi a wote no ɛhɔ ana abɛtena you can prosper. Ìbàkyɛ wá di aseɛ the better issue ni sɛ you need to leave your family. Ayi sɔfo meyɛ kramoni na ma sakra woyɛ ɔdwen sɛ ɔbɛtena kalim fie hɔ a ntwe a yɛntwe ma wo. The better issue ni sɛ leave the house abɔnten kura akɔda awurade bɛkyerɛw baabi a wobɛda ɛbɛkyɛ wade aseɛ ɛna mɛ Hare Krishna me me maame no nyinaa kɔ Yehowa nti me maame sɛ sɛ me sɛ mɛkɔ Pentecost deɛ ɛne efie hɔ masa ɛnyɛ bɔ tirim the voice you're hearing deɛ nyame aka kyerɛ wo no wanya ate no the better issue ni sɛ gyeme so amen sɛ dwom kora da kòsi bere awurade no bɛba abɛhwɛ wo ìwàkyɛ wáyé aseɛ wonim sɛ Hagar ɛde abufuo bɔɔ n'adwe mpɔ sɛ wɔfiri n'awura anim akɔ ɔbɔfoɔ no kɔhyia ne saa retan ne ne back ka kyerɛ ne sɛ kɔbrɛ wo ho ase ɛduru berɛ a nyame no pɛ sɛ Hagar firi fie hɔ no ɔno aka kyerɛ Abraham sɛ pam no ma ɔnkɔ ɔno a nyame no aka kyerɛ Abraham sɛ Abraham tie wo yere pam no ma ɔnkɔ ɔnhyia bɔfoɔ bia bio tí wọ́n yà sẹ́ pam ɔyere no pam no ma ɔnkɔ first one deɛ ɔkɔ with anger ɔde abufuo nyɛ awurade no nka so ɔnkɔ ɛna ɔkɔ wamra no wase proudness na now deɛ pam wote aseɛ nti da bia meka biribi sɛ nipa pa ne esua no te asɛm no if you if you study somebody sua ne goodness sua nneɛma pa a ɛwɔ ne ho ɛbɛkyɛ wate aseɛ sua nneɛma pa a ɛwɔ ne ho hwɛ maame nka sɛ mekyerɛ meyɛ nipa bi a na metaa hwɛ bɔnki messages ɔpirikyi na sɛ crowd no gu hɔ a mese wow yɛ awurade ma mɛtwa man asɛm a na meka no no nti sɛ sɔfo ma ɔga mo pirikyi na mekɔtra mete hɔ kwa sɛ wate me ma asɛm no ase if you dream dream big ampa o ɛbɛsi na mese menya mfɔfee ne me destiny no ɛbɛsi na megyina hɔ yi the destiny I saw it menya mfɔfee mebakyɛ wode aseɛ menya mfɔfee ne me destiny no menuru ho nti Paul sɛ metwe me mu maduru botae no ho nti sɛ mehwɛ m'akyi paa no na menim ade nso a bɛbu m'abam ɛna menim ade a bɛtwe me akɔkyerɛ no na ana meka asɛm bi mehye wokɔ nua bɛbɛ mu firi werɛ mu ba womfa bɛ mu no nyina ngu da asɛm nsɛ nsuo ngu ho anwe wɔwɔ so na wayiyi mmɛfɛ ne madwoa firim saa na adwuma no a meyɛ no teɛ meka asɛm kakra bi o te asɛm no yi sɛ na Tara nim sɛ Abraham kɔ no a ɔkɔ no ɔkɔyɛ yie ama ɔbɛyɛ nipa kɛse a nkɔka kyɛn sɛ meba twɛn me ìbàtà wà di aseɛ if God speak if God speak ofiri n'agya busua no ofiri mu. Nti ɛntra ɛkɔto fie hɔ ɛnhwehwɛ sɛ nyame bɛpagya wo no. You are worshiping two masters. Asɛm paa na meka kyerɛ no. The better issue ni sɛ you need to humble yourself to the spirit of God. Abraham gyaa ne papa sika sika o gold ogyaa hɔ ɛna ogyaa n'abusua abusua n'abosomfie no ogyaa ahennie ɛna ɔde n'ani kyerɛ Kana asase so na ɔkorɔ asase no nso so a onim so kakra bi a na ne yere busa no me wura yɛ nui wɔsi yɛnyɛ nui yɛduru a nyame bɛ signal me wɔn atwa fam bɛ sɛ ha ne nkran still wɔn nyɛ nui wɔte aseɛ na lɔɔto nso di akyire ɛyɛ kakra na lɔɔto nkwadaa no ɛna wɔn master tu agyina ee master na hin deɛ kuro yi wopa wowɔ fɛ wogye tom so ɔyɛ correct deɛ baabi a yɛkɔ no wɔsi onim hɔ o ne nso edi n'akyi sɛ sɛ kora yɛtwam wote aseɛ calculation wɔ akyire kɔtɔ sɛ ɔkɔduru land no so ɔduru hɔ na awurade signal sɛ kuro no asase no anie bibia ne so ama nkurɔfoɔ bi na tete soɔ wote aseɛ awurade se asase a mede bɛma wo no ni ɛdan si so afei na abɛbɔ tante atena mu aduane bi ani hɔ wosɛ sɛ wɔn ano ɔden paa ne watu nkoa ne mfona ahye afiri ai royal royal house masa if God speak that is why I find my way for my family me ne family ne ni twa ka because God call me alone kɔ na me nhyira o kɔ na kɔ yɛ adwuma wei ma me ìbàtà wọ́n di aseɛ both sizes me focus nyinaa ne sɛ awurade fira me sɛ me mɛyɛ dɛn na dɛn na ɔde hyɛ me nsa na dɛn na wɔsɛ meyɛ na dɛn na manya firi mu gyeme so ka sɛ amen nti na anɔpa yi mesrɛ wo nkɔ asɔre sɛ obi kɔ na wokɔ bi wonim sɛ yɛmfrɛ wa ɛyɛ agyae yɛmfrɛ wode aseɛ Abraham kɔduru hɔ a ɛne kasɛm ne sɛ he prayed to God awurade kɔ a mekɔ asase a ɔsɛ ɔde bɛma me meni ba na asase a ɔde bɛma me a meni ba yi mewu a sɛ ananafoɔ yi ne bɛfa na ama me ba bɛyɛ dɛn wode wahwɛ o 25 years in prayer 25 years in prayer one day pɛ Abraham te fie wɔn kɔhwɛ a nipa mmiɛnsa bi na ɛba yi wɔn de ntoma kurukuru wɔn anim baako de wakata ne face na wɔn aka yiyi wɔn anim wɔn de wɔn ama wɔn ankyi Abraham wɔn twam na Abraham sɛ wura no mesrɛ mo sɛ mo duro a mo ma no mmerɛ fie na mɛma mo nsuo nhoro mo nan ho afei wɔn wɔhwɛ wɔn ne wɔhwɛ wɔn ne wɔn wɔn ama no afa hɔ na oluman tu mmirika kɔhyɛ nsuo that is harmonious wɔn asrɛ nyame wɔasrɛ nyame wɔne ne yere asrɛ nyame adeɛ nti nyame di mmuaeɛ na ɛbrɛ no ɔhwɛ sɛ ɔbrɛ no ho ase a ɔno ara ka so ɔnsɔre mfiri n'agya fie hɔ but wɔhwɛ wode aseɛ mese yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ a o akɛkɛ na deɛ obi sɛ ne nsa yɛ deɛ bɛn but wasɔre afiri baabi a ɔteɛ ɔlusu walusu totally walusu wode aseɛ nyame asoma ama yɛaba n'anim abɛsra no but wankɛ wamu ohun sɛ ɛyɛ ordinary person nti ɔwura na n'ase yɛ pepaa na n'ase no na wɔn sɛ ɛnna Abraham yɛbɛkɔ na ɔsɛ me wura sɛ manyɛ maa no ma dom a na ma ba me fie aba ahoro mo n'ase na ma agye ma home a ma ma biribi nkama no kakra hɔ na Abraham yɛ fast na ɔsɛ sara mesra wo kum apɔnkye ba se odwan ba deɛ ne nam yɛ horɔhorɔ na fa no yɛ aduane smart ɛyɛ nam aba a wɔyɛ a wɔka kyerɛ sɛ ɛyi na obi a wɔtwam akɔ no baabi deɛ nso kura wo ma yɛ adwuma too much ah na yɛ adwuma deɛ yɛ nkoa na kyɛ sɛ wodeɛ mente aseɛ koraa wia wɔtwam akɔ no baabi ma no nkɔe afei ne yɛbɛkum apɔnkye anaa wɔdwan ɛde ayɛ aduane ama wɔn na ɛde agye ahome kakra nyɛ yi wode aseɛ. Na Sara de anigyeɛ sɔɔ ne kunu asɛm no mu ma ɛkum aboa no de yɛn aduane ma nyame. Wɔno apagyae Abraham now pagyae de kɔsi wɔn anim na sɛ wura no mesrɛ mo ne di na wei ahwɛ wei na wei ahwɛ wei wɔsɛ yes ɔyɛ nipa a ɔka nipa ɔyɛ nipa a ɔyɛ humble ɔyɛ nipa a ɔdwene nipa ho ɔdwene ahɔhoɔ ho sɛ na bisa adeɛ no ɛde ma no a ɛbɛyie wote aseɛ wotiri mu ɔden a ma ɔbisa wo adeɛ a wotumi didi yi nka yɛ tugu wopa mmoa firi nyame hɔ sɛ wote aseɛ yɛmu sɛ sɛ saa deɛ wɔyɛ Abraham sua no hene ɛwɔ ne mu papayɛ ɛwɔ ne mu ɔsaa dwo sɛ wote aseɛ onim ahɔhoyɛ te asɛm no ye ɔsua ne haw ɛne ka o ɔnya adagye de ma no ma no aduane di wɔn didi wie nom sɛ ah deɛ aberanteɛ yɛ yɛ Abraham ayɛ yi yɛmfa deɛ yɛkɔ yɛnhyia no no Abraham ɔyere Sarai wɔ yi ɔsɛ ne wura mepa kyɛw wɔwɔ ntomadan nom na sɛ o oh, ka kyerɛ ne sɛ afe dɛ sɛsɛ braa yɛbɛba abɛtwam yɛbɛsa abɛtwam na kyerɛ sɛ every blessed year wɔn ba every blessed year wɔn ba na fɛn na aduru Abraham brɛ ɔde aseɛ wobɛtumi ahyia obi wɔ kurom na wasrɛ wo sika wɔnhwɛ a bɛyi w'ani nso na wonyame no no wobɛtumi atena kaa mu kaa mu o ama obi abɛn waka sɛ kɔm de me na paano wokura wobɛyi w'ani nso na wonyame no no wode abisadeɛ ato n'anim several years afei na aduru berɛ a wɔsɛ ɔyɛ deɛ wohia no yɛ deɛ bɛn na ɔbɛsɔ wahwɛ sɛ woyɛ wɔn a wonya bi a wobɛbaa wo nsɛm ano bebree lusu on blessings because the hardened heart atirimuɔdene wode aseɛ hwɛ sɛ wasi dan ɛna obi asesa no nneɛma bɛgu anim hɔ papa bi na wabɛtena hɔ mo so wohu na ha wote ayɛ dɛ wote aseɛ wo nso de wabisa adeɛ ato awurade anim o weinom nyina akorɔmfoɔ no bia o afie awae ka kyerɛ yɛamansa so ɔmmara no ɔmɛpam akɔ mfiri ha na onyame hwɛ ɔno ɔbɔ nti nko meyɛ hɔhoɔ ɔmfa me ankɔ fie na awew gyeme so ame ɛkɔm den me ɔma ma aduane na awew sukɔm den me ɔma me nsuo na awew meyare ɔma hwɛ me na awew meka no kora kyerɛ mo meka no kora kyerɛ mo Abraham fidi wɔn owia no ɔka kyerɛ sɛ fida sɛ sɛbra ba bɛtwam na ayere Sarai awo ba barima te Sara tee ɛwɔ tɛnti no mu na ɔsɔ ase deɛ no si ɛyɛ aberewa bɛwo gyeme sɛ ame na nte yɛ se ntumi bɛwo ɛyɛ deɛ ah, meda nyame ase nti ɔgu so seraa na ɔse Sarai nti ɔyii n'ani no ɔsɛ adɛn na wosere ɛhu nti ɔsɛ ɔba a wansere ɔsɛ akwadaa ne din no no yɛbɛfrɛ no Isaac asekyerɛ ne sereɛ wode aseɛ asekyerɛ ne sereɛ nti wɔn da wɔn ani anam si no yɛmfa deɛ yɛkɔ yɛnhyia Abraham no ɔyɛ nipa a wɔsi ɛne no fa atwene hallelujah ɔsi ɛka yɛ tiri mu asɛm yɛ adeɛ aban ɛkyerɛ no because ɔyɛ humble wɔn amen hallelujah mepɛ sɛ na anɔpa yi baabi a wote biara no you need to humble yourself wowɔ kyiri too much wopɛ sɛ awurade pagya wo ɛne ɔbɛte mu wasom no wopɛ sɛ awurade lift wo ɛna woyɛ money conscious wopɛ sɛ awurade lift wo ɛna wo mu adeɛ yi wodi agorɔ wodi agorɔ wodi agorɔ wokenka hɔ a kan hɔ no kakra no mm. na mɛyɛ wɔ man kɛseɛ mɛyɛ wɔ man kɛseɛ great nation na mahyira wo na mahyira wo mama wo din aso mama wo din ayɛ kɛse wɔsɛ wɔ wɔn kɛse ntumi mpagya wo din da wodi agorɔ wonim asɔfoɔ pirikyi fa Facebook wonim asɔfoɔ a wɔn pirikyi fa yɛka ne sɛ YouTube proudness awurade sɛ wɔsi wɔn kwan na n'adom wɔ hɔ ma wɔn a yɛ humble. Pia asɛm no ye. Dabi a meka many preachers preach radio. Many preachers they preach TV. Ɛtɔ da bi a ho metumi tu car na menam a wobɛdu baabi no na ɛyi video na nipa twa hyia te sɛ deɛ ɛhwɛ bɔɔl. Na ano paa ayi takyima aberekum na wɔn hwɛ Kwasi Awia TV na me preach. Wɔn hwɛ de twa de WhatsApp me. Nnipa no agada nte sɛ deɛ ɛyɛ crusade ɛwɔ amokɔ mu. Nipa over bɛɛ 500 station hɔ. Obi atie message no na wɔn nso keeping your secret ɛna na wɔn yi. Wɔn sɛ nipa ti ne so saa na sɛ yes that is the oil from Christ. Aberanteɛ mepɛ sɛ baabi a wowɔ biara no humble yourself first na ma awurade nhyira ɛne n'anim onyam abutu so. Ɛnyɛ Noah hantan mu ɛna nyame de pagyaa no. Nyɛ Abraham ahantan mu ɛna nyame de pagyaa no. Wote aseɛ? Ɔsɛ na Moses deɛ na ɔdwo kyerɛ ne pɛ so nipa nyinaa. Humbleness. Humbleness. Ɔsɛ mɛma ne din aso. Na ma yɛde aban. Ayɛ ɔkɛse. Na yɛ ɔkɛse. Mahyira wo. Na mahyira wo. Na mɛhyira wɔn a wɔhyira wo. Wɔn a wɔhyira wo, I'll bless them. Na wɔn a wɔdome wɔn, Na wɔn a bia yɛ ano dome wɔn no, I'll curse them. Na wo mu na wɔbɛhyira asase so mmusua Wo mu na wɔbɛhyira asase so mmusua nyinaa. Gyeme so kasa amen. That is Abraham. Ɛnɛ hwan ɛna awurade wɔ reject ne family. Hwan ɛna reject bibiara. Ah, na sante hene ba sɔre sɛ no nana. I want me follow wakonya. I want to follow Christ. What do you say? Kehu. Kehu. Jẹ́mi sọ amen. Wọ́n wọ́n nya wọ́n nya enyan no wɔn gu hɔ wokɔ ayi hɔ a otek tek tek ayi otek hɔ a ebuo no wɔ hɔ ɛhɔ na nwan no guo nketewa no mu o yɛhɛ da yi wɔn bɛ dware wɔn hata wɔn wɔnya bi we. Wote aseɛ? Yɛwɔ nanam sika a wonya. Te asɛm no ye. Wonyae na twe a ho ɔsere. But the blessing of God ɛnyɛ no. Ìfɛ sɛ na anɔpa yi sɛ wotia me di a ma Awurade Nyankopɔn ɔma wo nteaseɛ na wɔnom ma wo focus nkɔ Yesu Kristo so. Be like Abraham.